Ebuse asanso edi nhyiemu ewa hebio menenso eyeda fufu atwedi amponyankopon ede acheye na ene story amensaka ewo fidie hwase ye mami bi ene ne nua bema bi abepiemu ewo Lawson TV omoni MFK twetwe nkomo na asem omode baye ni so ba bema no ene ne te aba be fan ne ba ede efini nchen ede na akwa akoma bema fufo eni nti omode aba bepiemu ewo fidie hwase se yemfa oba no ne eni oba no enkasa se abofra no eye ne ba anase abofra no enye ne ba nti busa yensem ne enko ne enko tie mu nsem emana so hye so be subscribe na wa like na wa japu comment no so ewo comment section ase kame ho ne enko hwe me pa cho te sen oba pa be we na na ma ne so ma me pa cho no pede na do nam pa cho no pede de me nam nyina ne sai Mishia baba wabi ya friend Vida ofiri mensini no ko ha da wodua nkwanta ti wo hia me no menua ketua be yale ne de ne koto dua nkwanta ho samle na Vida no so ya me bla jije no na ya ne mpena ti me wawa na yenya yie na Vida beja ya yie to oba no beja ya yie no eye ni mo no no de be wi menua sika ti ane ne ntam ebe ya aka wakuma ne ba ye no obewia wo nua unua ba na se be ma eti obewia wono so na kuma sika ti ye komu bo abaya na wo so won fai e ma mi tu ana mokwa abontene se makwa ba bi se sika no e wo fie he ya ti me ye se me di kosue kwaguje mo no na abaya no a kire se ye nkọ hwe ne emanim na sika ne dem ye kodam wa sika na hye mi nua yi entuma yi mu ti ba sa no ya nene ntam de ya nene ya aka ina me bele imano so no de ne koye me bele so wo bono siska ni ne ho ti ya huni biem me so me wo manso ena me nua nso ketu anso won kanan enti wo ma na me nua no bibi be ye ne nan na ya se de ne kodua nkwanta ne yakosa ne yare enti mu wana me kwaji adu na me hu Vida no no na am okura ne ba no so wo no wo de no beda me nua ya chi samle mi hu akora no wo mfie nwotwe boso me nwotwe enti ba sa no ana nkobo me maami amane sante me hu Vida woni na hospital mu na akora no de ne ba yakuro mu ho no wo wanyini na me maami so wo na maami di machi ne yakọ na Vida na ji akonwa wote so ana me maami kasa no enti firi won Vida ne ye be ye firi e maami to ayaka ni nyina tugun ti oswale anopa no adware ne ba no adware panyine no de yaba hospital mu wo ne ya ma wo maduane ti mitu anama akọhwe Vida ne fi a menene te ho ti menene te wa kakra mi so minya 3 days ya na me koma nso e di 3 days ya na ma ba me ma me ho ti wo ma na Vida ne ka chem se sister ama akola ye kola mi eya akwasi bo na akwasi ni scanning na ma mfanyi nsen na ama no e so me dwene ho a mentimi mfu obi moja nkomo obi nti akwara ne de ma be hu mu ha ne de odi akwara no mede ne be ma wo enam se saa ti akwasi ba wosian enam bo me maami amane wo saa de to me maami anim ni me nua nkanani nanim ene yakuma bi a wono so no ka ho anim ena hwa Vida kana kosam ya ena me ji abofra na akwara no wo emfie 9 na Vida ti akora no ma medua nkwanta na kosembe no kan ya na ya wo se wo ye mo kire adwuma wo kwakora wanyi obi a ode akora na ema no ana me se wo maami ni wo se me maami wo mensin so me mfa ne ma no wo be ye misika te me mfa ne ma no enti me de amoama ade ye be ma mo na me bo me nua ya ma ne na me nua se sister Vida no ankasa no wote wo no me se di wo sitie no me hunu di wo sitie akura me na nyem so wa nhwoso amfanyi nsen na ama me wode ne nam to de wa kan nipa de yampo je no na me ji akura yi me de na kwatena manso saa Vida nse manso me ti akura ne mfie 9 akonya 14 years e wo ho ti me wa hwa da bi me nka mi nshem akura nso me ne na ti aboni bia nim me fa no international nyina me de akura yi call ma ya akwante said ya me ya muba ti mo wa na Vida no be twe phone wo frɛ me no sister ama me pa cho wan sava yi ohema me kura ma to ni di no ohema kura no na no ate enti me siraw ma ne me di akwa ma wo me hoy na sister Vida me di akura be shahada da
wo ma ha emehwe no wo se an wo so na me ba ha na obesu ti na me ma ha no wo ke kan ne nsamwa na ja wa kulu me se me ma ne medi akwama ti me bo me nua ama ne na me nua nsem ane nko na kasa ni mo asem o kan che me se ne wo fa bi te ebu akwa enti obesa akura no kodi akwama wo ho enam se akura me ma tete ni mfie nan no ena me na kodi akwama ozi sama me srawai mi hu na acha me kura me kodi buronya ni bi wo ho jama mfa ma nwene boni ama no me ma akura su drase no edi ni hia na de seman aya akura iti adrase na tade ba atan de akura no de mesi ya akura no de ma nso chichafo anyina nim de me ni akura no tie vada ntimi ama na mi bibia da waje akura no de na koma ba ma bi wo ayi ebu akwa fedi ahwa no benya ba ma ne number ni nya ne akura na de number ne frɛ me o frɛ me abusa me sɛ ma ho te sɛ nam so ohema wo ba da bai wo se ma me ma bia mo papa na jimi aboso papa ne se ya me ba ne ba ne me nam se eyi mawu wo papa ti a mawu wo ka sa ma enko e na wakɔ wanam so ohema ntimi nwane wo se ma de ba bia me tie ne de mi ntimi nam si ma ye jimifo ma ni wa chi anko fie ho tibadan akura ne me kasa sa wo se ma me ne ti wo senior ma me kasa kase a wo bete ena ho ebe sinne ma bovada ba se vada ti papa ma yewuni emfie du na ba na betena me nchei boni bia nim na nti wo je wo ba watimi age na kwama ni pafoforo me bre be je number frɛ no wo frɛ ne kasa skura vada se da me fa akura ne mama ne chena efe kura da vada se me de akura ne pese me de ni Jessica duro ade oye de adwuma madam me tonto amani ama wo school eni ama ben biscuit ne mo nti obi a oton biscuit ne mo no de na ebeba vida trim ama vida aka se wo de ne ba e kwa Jessica duro madam ese vida ko de mi afa so no wo maye sen me maye nnan e na vida de ne ba be kan ho ma ne ye num nti nka wanya manum na wabisa wo bra se akura no wagidi se e yo no ane ba me bra no me busa no wo sisa e kwa na ga edi me to so no gay se no wo cha mi ni ntiro mi nim de ga no kura no wo pa a kire enti ga ne de me fra ne bia no odi mate baby me say wabisa wo nua no se akura ne ye ne ba wo se ne ba de na che se ye ne ba wo se ne ba wone na tie wonye mu nyina wodi meti nyina wodi scan ma no wone na tie wo kwa hwe no wo bechem wo no wone tena bia wote ya no watu time a vida ba fi wo no ma oba ye oba wie ska no se de wo kan sata na wawo anase no onyem na wawo no awo abofra yi bo ba na munim sa akra na ye onua ne ba na ya nim ba ye de na o kan sa kire wo kohia ne ba bi e na o ka kire wo se akra na ye onua ne moja enti won fa ne nkomo obi menti ase se wo ba ye no oba boy ye kro no no wo ba ye ye ne enka ebe di amane ye ne asoso ne so no ene ye sori ya ne esika na yira de bufuo bae to ko edisen asa na ode akra ne san ba se moba no no enti ye ko hia ne dua nkwanta no sa me na akra na nya emfie nan ni wanya emfie nan e won wo beto na num tue se akra ne so ne ye nim sa me bra no ne me na me nim sa me de me bra no ka chem so ne ababa wa ne na awo ti ye ko ye na ye nyina emu tete ye no ye ya ante hwi biem to no ka kira me se akura ne yakwose dia ni ntemenye no no ena ma me je no a wakaja me so ntimi mfu obi moja enkwamo obi ntimi nso akura no ma no mo kire wono wo sore no nan ekwa na se na vida no ye adwuma mo kire okay betemu mo kire tina won ntimi fa akura ne nko mo kire ho enko wodi akura na ma me force me wa dance ni me ma me ni me nua sa 10 years na akura ne betena won chen nyina no na vida mane no baza mane ne da wa ma me 1000 da na ofre ni bisa na say me na me frɛ no okay me ku yokulo mu wa yokulo mu ya de ahwele wom poku kulo ma ahwele wom ti ya na ma frɛ no survivor e kina me ba ahwele wom o me ba me nua bia ye furo wasi yo ne sister ama me to abulo me to mo me mo wa so ba yire no akeka ne ma akono me kokko dura ahwele mo na me frɛ no se ya ba na va de dum ne phone
do no phone. Chese bibia akra te wonche na obra na nkasa DJ so no send this car. DJ dia me busan scanner no wa mama. No wa mama o se me koya brecha me. Chese akra no gi na ma obra anasa wo ankasa na wo san gi ne na kwatina. Kwa ga na fa so abu me kwase ya no. Me pese me hu me se akra no ya me bra ba. Se dia me se ahwa akra na wa gi akra no ya no. Se ya me bra ne ba pan ko anya mi sei. Anto se frozen. Me pa cho me dia me sewa. Anto se wa na sa akra wo bra na ye ne ba. Enti aden na wo ma bra na enkosa akon na wo mom e na wo pese vida be kire sa akra ne ye obra ba anasa nye obra ba. Ta ma obra butu so na ni aye hrete a wo bu atopa so hom sa wa mu no. Se na woni ho. Madam. Sadia wotimi hu me no ode akra ne ma me no. Won se me bra na wo ho. Wo hu me no hu se me ye ba ta metimi ahwe ne ba no. And what down akra ne de ne ma me. Nti bra na wa ka che o se hwehwe na so se eye no kra sa akra ne nye ne ba obra kan sa. Me bra ne de ode adi ye no. And what ja akra na koma papa bi wo. Mr. Foley ne wo ebu akwa ho no. And se amemani abere. Na so wo bra se ababa wa ne chen no. Ababa wa na ni afi. Ababa wa be chen ne be sen. Ababa wa no me kro be chen me. Wo be se wo number 40 something. One kasa was saying. Maybe 47. Ntu ria ono keka ko be saying. Ono ba keka ko 50. And DJ so was saying. DJ was 42. DJ when you feel saying. Ben we na kasa memem na bogo say ya na de ajo ba ko che no. Ba cho mo 42. 42 na ompana na na we no so was saying. On the Zambe de wanya 50. I didn't na go fa o ma me size. Okay, ono ya krokro nti hu na on fa nyini nsusu no. Woni ne tena mfie saying. Okay, me ne me ye panyi jawa de. Ti mi ko shia no mensin sa ta na me bom fidie. Ti ona me ko shia na. Na me bisa so woni ne tena mfie saying. Chebebre. E di saying asa na wo ka che so onyim. Nyise ni munde o nyise no Antoine ne de wa anka. O de shia no kakra. Ti ma mi su mi fra rom be di meet kakra. O ba ni ja me se ha no. Na ma me nti odi nyise ne baaye ne na anya saying. O de baaye no oye no nyise ne kura no wa anka o de hihia no ntim. Me ba rom se me be sra me ma me. Ama be ye eda kakra. DJ wodi nyinsa ne ma wo no na anya boso mesen. Okay, na wodi be wo be nwotwe konkunu no. Sana wodi ni nyinsa ya wodi nyinsa bra wo se akra ne ya wo ba no na oba be wo boso me nwotwe konkunu. Na kura no obetena abeso a. Na ofle me se me mesra no. Nti anajo na ofle me nti na twetwuma so se me nko. Ti ya na ma me ka jem se sa dia me nko we no. Ti me ko no me hu se na funa ya kasam obi a wonyem na wa anka nkire me na samle na wo fle me ti na me sa machi ale nyeyi ho no na ye kurase nti kaado ko na se bonus nti wo da ho me da ho ugugu so bibli wone ne dai obi a wonyem bosome baako epa ho anka nkire bosome mienu didimu akopem bosome nwotwe ede ko nkoro a wo bewo no wo fra bosome nwotwe so wo kwa ya na so hrete wo da so na agugu so se kasa na one me kan no o kan den nyi se ne ye mia na odi asie mi kakra nti wo pa ma chew nti ono minya abufuo kakra nti o ma obi be kan bi tina me sa mechi ana nyi na ada wa misa ne se denti na na menyem na wo de hinta me abosome nwotwe wa misa no o be chire mu se o fle me number na anu onyame ana onso wo be nya onso wo ha no onso adum ne phone woni ne twempena na se na ye one night stand bi menene tena kakra bezin be busumi mienu hoko motena busumi mienu ansa na wo free ho no ma ba besra wo maame a wanti ne nka biemu memeti ahwero mo no na menene hihye ho okay enti ono ofa anyi se no wanka anchem nti no odum ne phone ho na se ne yonko pe me a wo na se ne pe wo se ne pe di sen ansa na o makwan ma ne nada me fanze onyabe na otwemi ensa se me na me ni jasa ni nti se na obusabusa akire osese o nti be o ma no aboni sirem so obusa ekuro mo yesi me ma asem nyede sense mebre nti e wa no asa dan le ketre manam se maame me na me ba be pe o hwe na se wuntimi a ame nko ba nti ache na o ma no oba ho na ne de DJ wan kasa wo sha akra ne yoba akra ne de media na ba no onye collect de na kire se ye wo dia agrande de se odi mpecha to na se odi na nimu so beda wa na anu nyina ni manimu de
Mia Oba na bema. Oyoba. Ntura na nim ne bibia sew. Na no fia nyina o hwe ne. Na wano ye fia. Ma no ye fia. Ayesa abebe. O mani nyina ano ye fia. Da ba ba wotu emi hu ano fia bia sa o. Hefa na ye fia. Hefa na ye fia. Kire me soro na na se fom. DJ na wan kasa wo no oba anyinse boso me nwotwe ansa na obeka kire se me ne wonyem wakogugu so ama na wo ye wi ni free hospital eno so wan kan kire me eno on ba bi ni so sa be dum ne fon wo ye wan san kan kire wo nti wo ye no akura no be nanti mu ho no eno wo sa be frɛ me eno o kire me se wo tibechim kokosukwa na wo wan kan kire wo na wo koye wanya boso me nwotwe a wokogugu so no wan hwehwe na kire akwan so oba yi mi fi ni nchen na nafu platform o wa wo anaso won we de na asie wan ko wachi anko bisa hwe avre poma oba no on trafa ku e bia obetra beso na o sa ko na chibechem du abia ya nkwanta ndi ono no ayese anenanam ni prema asem no ndi ono on tra ba bi sa time nyina na oye mo kire adwuma no me no ogoshia mi sister no okokire sanko no ba wo shia no ye de adwuma me de no wazi wotonton niema ba me wan fa bia me kire me de o kan so oton niema ben mpaboa mo ne niema ba wan kasa wa hu niema oton ni bi wo hye na busua da busua so me hye bi da nti akra no wan kasa wa ya adwen se obekwa akwaje wo ba wo be hwe wo ba na se wo sister ene pese oje akra no ade omni se ode tu mi sister dum se ye me ba no mi sister be ka kire me o frɛ me call nam se ba de empo zi ono a se me di ade age no nti oje ne call ye no na me se niska am de family sister so ko mi se o sabe se akra ne mesra na mi sister de tu me nam ga se ma on fam akra ne ma no na won so entie ma se ma o ma ne dada na odin ko shia na so se wonim se akra de eye maame ene papa ene wo akra so tumi nti it ida say akra no betena wo nchen enye o sister nchen o obetena wo nchen anase ne maame nchen enti se akra ne two sister nchen na se opeso ofa ne ba ne wo se nka wo fa kwa pa so pempanimfo eba beda wo sister ase no no nyina ya adwen se akra ne betena wo nchen anase meme nchen ansa na ode nakọ enti se wo wi ane ne kọ ye de a ehọ de wanya de na DJ what se wo de akra na kọ ma be ma foforo na se me be frɛ no sa akra no obaji ni free sister no odum ne fon timbe frɛ no sa nya no na mse mbese mi hu ba bia akra no obi a adansi ntimbese mi se niska kwa na obi ahu se bia se ena obeda da me ntime ka no de atoa ba bi ote no ahu kire ni ho timba me ha me ho ti ya no asa de atoa papa so am se da bi o de ma me ni nipa na akra no woni nsem no enkasa oya ma busumi we nso ma we nso sa no adada me akra no to ni din akra no de mi sister na ko ma ni din party no tadi enti na sister bibia sister aden on okoshia no hospital debi enti okoba ya obeka kire o se wakwa koshia vida ene akra no as bema esa wo ye mensem ya wo se bema nye oba asa mi sister wa wo ba wo sister na ekwoto obedin ama o de enti de omni se on se ode ne ko manso ne de ono ana je ne free nine mo nti ode ne ba manso na ntimi nkọ won kwhwa akra nanim nto ne din me ko mi yiska ma no nti ode ne to wan mi ode mi to mi sister penini o akla abra wo te ase o ende akra de ken ha adwene se ende e dia wo mu an metutu mu bedini yes una abetu bedini nti ade na wo want to akra ne din ende ono de ma mi sister ade na say waje wo bra adwuma ye dentia because oye unua watra 40 years onya akra ne yatete aduane ahye na no enka ko hu akra no ne papa mu a wo so woni agya sa odo ne betu sister pani ne kra nken ha adwen o ma ono anyina se bema no wonya na de but ase waje na adwuma ye madam tesa o sa baba wo ya me kana asem obi nkana asem wono kra no hello Vida, good morning. Morning. Me ba cha pombo ko de. Ya from me from Poma High Lawson TV na DJ a woni ne wo ye ene wakuma ma me se wa aba ha se di asem bia beto ye nimu se woni DJ enyinsen ye according to DJ no wase bosome nwotwe ansa na wo ka kire ne se woni ne nyem eno nkoda nchen wo wie ye akire yi
wo ba yie e ma kro no bobi kura e ba mu e de menteme wase bai wo ko emfie na yechi ni sister e be hia wa yi asema aka sa akra ne yo momoja etu de wo ma de ama wo mu woni natena emfie du se sa akra ne nya 14 years wo betam akra ne ko wo de na ko ma ba ma fo provider no kra bi wo mu mama mba so afena ma yewe on sakema me kasa tinti bebrebe yaso wa be fa akra no e de na ko ma ba ma foforo no kra bi wo mu mama mba so onya no kra nti akra no wai o se akra no wai akra ba ya wo ba na wo ni DJ e wo ye no wai owo me ho na de na obisa me sa akra ba ya asa on me what dia me sa blood me wana wo kan mo fan so na me too ba se na wo kan na me nti ase DJ ena de ni case woni ma me sewa me mete ha me nwura obi afie nkofre ne sefo asembra wo mete ha ena o me di case na ba akwa no ko be na fa so abefa ne ko e ba so eni die kwan so akola no ye me ba akwasi so ba enti ni nsa ye no akwasi to no so aba ho de ni kapre sempoa wa ma bi da o fra na wo no se takwa ne ma mpanyimfo kwa ba wo mu ma no na ehwe nkola no o mpedre do to no wo ko njoba enti menyinse wo no kure ni me mpa man problem na ama me ka nkola ba na nse me soro ni on de pam no to ni nya na masem ma wo na no fa ire ba ko on na oba na ejo man bibi kaka ya no man bibi kaka enti me dia kola ne to fast no de na to ti me na to no wo kwa ti uri awe na me de mi ja ho ko itu kwa na dia nkwan enti oni apply o apply oba ye na omu bo dia nkwan enti ko wu ogu okuro na me de sama oni ante mo ho ye no so wa ti ada dia nkwan enti na me de omu ko fie mi de omu ko fie enti ko na me de mu bla ba no ni ni enyina nkomodi de enyina stress na wo ba kwa na o survivor me de akola ne be ko man so ma bia me wo na me ko mi le mi tin ga san fa ko na mo ma me na me de na to na ma atam ni jina ha o atam ni na ejina Vida tu free dede na ewo wachi no na yente wonkan yie why tu free dede ni mu yeti o enti ni di sa na ekon ana oji akola no ko o fa akola no ko ni ma ni ya we se eni pa na o che me ni akola no wa ya wo ye wusi na me de ne to no sisa no na ani ya sam de akola no ko ma ni nkola bre no so o kwa adwuma na o pese o me ya me hwe na ade ko pum se o be hu na jale na o be se na me si mama ade se benye nya me busa kwa si se o me ko hu akola no ye ti wo yi 1000 kwa ma ne Vida sha won sha akra ni nti na ade na koma ajapoku na na kwa ni koma ajapoku bia sa wa do mu yi da na ka te fon no oni so sa wa di no o se me ma be pa akwa ne onu ko ana mama me ntro pa akwasi no mi ya me na me de no mama sewa ma odi akola na odi no ko ye o ya kere de o be provider me ma be du kumasi o ma short ticket ka aburo ban tenia ma me bia man no ku bele ya me dance ni kana kola won kana kola provider won kana kola she wazana wodi tidia nkwanta no wo ba ma na aburo wo ba pe me no ba ne tena ye emfi adu no aburo wo ba pe ana ade ma me kunu nua e ma na ka wo ma no ba kura sikada wo ba ko ma ne skada Vida wo ti akwa na ma me fia na me na nkura bre matale anyina aba ha akwa na me do fa so no e ho ye na ase wo yi me ana body sawa wo nya papa e dia moto wo nu mu yi wo de di kan fa atam ni die bela ni ba dia sa wo ye Kristo ni ba ka wo nya ne sa wate ya me be chia wo ka wo nkwa de anyina mu ba bia akora ni hye bia de akora ne beba ya be ye di ye ne me na wo do me no wo wazan sayan wotie akora no ya ne papa akora burudu ana ade ne na me so akoma ne hye wo hye ene so obra nso hye wo no de wo nhye ade nti na abra de on hye
Father me ko hu wi woni dem. E wo fan. Awa yi bechem wo. Wa wale wa efie wura kra no wa jew. Efie wura. No wa jew fie wura be ma no. No wa jew wa boso. Me ben no. Me hu ne nsem bebire. Sam na akra na bedi me ho. Papa no kura akra na kodi ne ho no. Enya ne wofa. Enya ne wofa no no. Ade o ka che mo se ejapoku ne wofa. Ah wo foli no. Okay. Na you na wo da kraka na eguso. Akra ni di ne se ofori. Ofori ajeman. Sabi minimum de ntefia na mko. Ah na se di na nya japoku na ofori mo. Ofori ajeman. Okay. Me ko hwe yin wo yin na card man na mfia na mko fa card na me ma. Master bi hwe ma me. Wo hwe na se ofori ajeman na wo so. Ma me na se wo nya akola no. Wo ma na hwe no vada ya azan. Sabi na me minimum sese no di bedi me. Tese de na ka to ne nkrai se wadum ne phone no. Sese vada enkrai a me tuwe. Wo di akora ne baba ami aye DNA me hu se akora ne ye gigi ba na obra wa ready so be DNA de madam wa anya kora me meye fi se de me na da topa no na abui madam kwasi abu oya e ka na bo akora ne ho no anti na atopa enyo na abui enti di na wo mom na be DNA ni ana me do no unu na ya akora wa nya akora wa ti ade na betete aduane ahye na no wo wia ni sika nyina wo wia obra sika wo wia so wa no wa nkwafa baba wa na ni da ho wi ni ba we no akwafa no Vada ni na ho. DJ. Oso di enti na akofa wi ni ba. Wi ni ba we. Ana wi fo atopa mu ohye. Da bi ntesa mi no onze chire na sa ne ma no mu dia. Mi aka sa de me hu bi wo no. Na wo fi na no na wonte wi senti bia. Da bi on fa sa bia mama akwam. Na wo sister so wo hye, wan kasa so nim so wo hye. De omni se o mu ko dua ankwanta no. A mu problem ba no na bia o de ko hu sa ne ma no. Ba wa de one ne tie ne de. Ende me hu bi. Now why you ready so be DNA? Because physical DNA kura wo kan. E kire se wo se akura ye wo ba. Enti wo why you ready say onso be DNA? Akura no de oba no kura gitum se me de enti won fa akura no mela. So ne me ye twema me ntwedi a ene ba bia mela da bia no. Ye yemfanto. All right, enti ma me to nkra ni sie. Vaida. O party no. Ime ya ne party na mka se mizi sa adwa Patricia. So when I wa papa mu say, wo de ne tu obi di akora no de ne beba. Am ya ye di ya ni. Ni ya hwe di akora no ya ne di ya. Ni sa akora no ebu akwa ho no. Me na me ye jimi fo ma adwena amaso. Ma adwena ba o so pa nka me fa akora no ma wo. Akora no ko enfie sen ni. 2 years ni. 2 years wa hu ne da. Madam hu ne da. Do say akora na ne fa phone e frɛ wo say ma me de na kwama be ma foforo. Akora no na fa phone frɛ me. Ase wo de na kwama be bi onya no kro frɛ me. Wo frɛ me say wo papa no wo ebu akwa. Me bu say akwa nso wo nkyerɛ mbro no kro. Hello. Mama. Vaida, according to Wakuma say wa say wo ba na part e na e frɛ ne ka kyerɛ ne say wo de na kwama be ma foforo. Be ma foforo be. Mama, ama say wa ka kyerɛ ne say me say me ba na wo ma ni tumi o. Me hunu bibia. No wo ma me ba ni tumi. E na me fa tie hu e ti ma pa ba ma pa me ba. Onua ba na no ntre ne be do nhwa akola me. Me man tum hu obi o ma tumi abewu. Hu obi o ma tumi abewu. Me sim de amela sebia me do be fa. On sa se ni ntwa so. Wo dum no fon brum afe. Wan po kalala on fona kwa antena. Me de kalala kwa antena. Wo me se wo di akra na be ba wo di ahwe sini awie ye. An ye be hu chele. Sini awie ye. Vada temi DJ na kaseti mi Vada. Akura o hima na fa ne bla. Wo de ne beba. Wo de ne beba o hima no wa fa na ma ba bia mla da bia de beto. O be ka asama chem se mi na mi nhwa akura no ko ma nso no. Ni sta me de ma no. Aha. O shini ba o ti bi hwa ba ka da ne ma obi. De ti akura no fa ne bla. So an fa akura na ma. Akwati. O kan ko asama chem mi no tena na mi ma o ska ka be ba ma akwa. O me no chempna no. Na me first come wa ka de bia na ka be ba. Mesia ni be kwa ese to baba wa mane ta na no ho. O ka se mesia to ho ta. O ya za pa busa me ba no we wie school bi se scam de afa mama no. Abu ate. O to o so akwa ankro. Madam ne kan. Wo ya ma se wa bo. O de Really ba obi ya papa na de boni twia nka. Wo de ani dwiabo. Vada. Me se akwa wo tu mu ta kwa de baba ma me frem poma. What?
Really, what a chakra, and we are back what came. What could no? I know she would be a sick at 10 million. Put on 40. Let's see what you tire. The very pay. Picture you made that Toso. I'm young with your city. Put on 4. Put on 40. But I want to make help. I can't walk now about you have your crown out to me finance account. DJ Nini sister Vida. Hello Vida. Vida Obano what now come and change you saying. Mama minti Vida kakrana mene nkasa Vida. Mama me pacho Obano what now come and change you saying. Mama me pacho maybe no kwade wa odi me kon. Vida, you me question and what an chain for you saying? Or every 4 years. It would say 1 year, Grandpa Vida. You were quite pa. You about to be chaya, your first of Betty, a back or wooden penny for ever there. Kumaya said, was show Banamao. It took us all fell by that now. Oh, yes, I do, Mano. Debbie, you may question and one son of you. Oh, yes, I do, Mano. Maybe I say, Mamma Mania, my Cotana, maybe I say, Apolano, Saja, no, me still baby or to Limo school. No, me ban Tonya Mouse, me ban me Copan and a company to crop. When you know, Madame, I know you said you by them, and I put to me and then Sadia and Kohum, Kadetia, might make them tasty. Yabako Kadetia, baby, and a diaquan, a Shiawono, no one dancing. We are the bodily power. We are not done out here. What banana Shanana? 1 fire Yamameno. What Messidian could have be a better near Duaha? Messana, what here? Made you picture about us about Bonia Wubunina, Yabaka. What be a Bonia Wubuni, we are say. Why will you? What be a Papa? Why will you? Why they really buy? Really buy? Really bad. What do I want, man? I bought some crown. I was some. One of me Casalia. What can't boss some awesome? What banging us? I was from Benina. Papa, and the Ayaba. Some lady from Bedenia. What some crown? I was some. Obia some lady from Bedenia. Fwaza. Maybe so, Madame. Obia some lady no enough for no money from Bedenia. I put a collar. Some other promotion. Asemo. Me ba Vida say fra homane so na mo friend ntoso na se ogidi se akrane ye ne papa de a wo ma ye hu no se woro so na ye be ma foforo de a omra na esa de mami ya bo aboso se ono ana ne nua ba no wo be ye DNA no aye krado na yenye DNA no na yenhwe because akra de mami ne papa ene woni su tumi nti se papa ne tiase a won kwa ntimi mefa akra ne nko se wo ma papa ni hu no DJ wa chiro ba bi oni akra ne te on chire me na ma me akra ne na o ka se wo ne nche akon kan akra ne frɛ wa o kan se ode na ma be ma foforo no otimi chire ba bi o mote akra nso wo abu akwa ena ma me ne nso wen ma me ne so wo bechem wo tina bi ankwanta kwa sa ba bechem Madam se be enti se akra ne tena ne papa nua nkyɛn na enye yi a denti na wo Vida obefa akra no akotena ni pa foforo nkyɛn eye same thing eno na menti ase no ti Vida san bra homa ne so na ba bia ode akra na kwa akohye bia no na weyi akra na ba na se ne DNA de bekoso na se ya nkasa akra ye hwe physical DNA na akra ye look alike o eda I'm so good. Look alike for yeah, mommy. You look alike for it's here na akra na no na say esoro ye fian bia na look alike look alike name of the boy any DNA DNA no no dey betimi amai omra na yenhwe na yenye DNA no na afi yen decide ba bia akra ne tena ebeboa ono ankasa ne yiedie elda nyese bia maame papa nua pese oje maame pese oje akra ne yiedie ana ze say yes e wo se yedwen hu nti se akra ne se wanya mfie sen so 14 mate Vida Mama se akra no wen fa akra no o me ho ewan o no ho na ko fa ma de da bi o ho ewo hen fa Baba me say mama o mo how ni say ni how ni say
papa yi ese wo na de to nanim se wo ne no na wo enti se de wo tumi e wa akra ne so no ne papa nso e wo tumi wo ne so enti wo deserve say wo hu ba bia ne ba wo enti akra ne wen mama me pa so akola no wo me ho e wo he ya kwanta ye be hia wo ne akra ne nyina wa ha eno de anya possible denti na anya possible no be possible me woni me ka to mama we me papa ni pay me anopa na ka tell me say nka mo plan ko ame fa fi say ama say wa no ya di akola na ni ma mo fa to man ko 20 ma ya si du ku tele to ma ba si What in a shower bank had in the Bamame? mami ntie no no fire no papa say ya be da bi akwaji akola na ma na anya si wo ken Vida wo fa kwa paso na gi akora ya nke ne yente ha de me bisa ne se wutimi fa mpanimfuo ani die kwan so ekoda wakuma ya se ansa na wo fa wo ba mama me ba ko school headmaster no kwa so headmaster ne madam fo bi amutu ande an ele na me fa me ba no every semester me ka tell me Patrick the book to me school of my first break second break ko bi me ba ni tumi so ko be o ma so kiri sa na ne ma se so mama me kama to ma wa kan yan ma se wa be to oni ama no wa ti to na ka ba na ikota ko ya hima na obi na ka nsumo no akra wa te ba bi anya 14 years no ko nso ade ko bi le be kwa no akofa ne ba onya fa o ba na se wa be ada koi sa ado bi ore boyi wa comfort comfort ala fra ko antena mi sana na ne ko ya se wa wan tuo bi enti ka ke mi se mi enti ya fu de chaba Vida akra no woni papa yi ene wo akra no to wo tumi se wo hu ba bia ne ba wo mama papa no me dia akra no kwa de ko mana te no be na mani ni men ka se fa akra ne bre no me se wo won chen kura na akra ne te a o wo tumi se wo hu ba bia ne ba ne te enti ma ye hu ba bia wo te se na no to ne ma bu dum yenu obi ama so obi adu ni me fa ne ba ne memma ne last year to have it wo me he me ba me fa mba bia program so nkwaso no so Vida de bi sa ne se woni akra ne he na mote ana je ba ya ba dia se je obi anu obetumi ya so me ntro na wo ya sure sa akra ne DJ ba de me say ba me ono kwetiri ya we entu the promotion ni na ma de mi bi sa o ne se wo ya sure sa akra ne DJ ba ayi ne ba ndi ada na oye ne ba de ade ni sie no ada na ade ne kame no na kwetiri mama na no do so he na anu ada me phone na ten kam de record ne bo ti dem he me friend na ka ten ta kwati uti sa ma tewa wa ha na friend me say ama tewa ka ten ni say de na Lawson TV na o ma fre no mo na fre ti ba de ye de na mto akwati be bi akola ne wo no me no mi ni na ye pia ha otu acha o ma no won friend ka say akatu si di bra o wan si di bra akola ne ba no o be tu kuma ti o mu kuma to o ba ko tu no fa ni wo kuma na je say wo di akola no akọ trade say onkonkọ ye adwuma all because once the free wo nchen nko once the free ni papa nchen nko nti won tena obi nchen meboa mama onye obi o onye obi oye hwan onye obi ni papa no woni mi ma mi no mi an bo ma pa ne sa so ko abrote bi ena bibi say oye hwan mama me se pa no cha no mun pa ni pa afọ na case we ni de e me ba ya me ma ho ta ko no mate wo ma ho aye be hwehwe ni yehu ba bia wo ne akora ne te na still ebu akọ ho ena akora ne te wo tumi so otena ne papa nchen na che se wuntimi nhwa wo ba oni tumi onya o wadi sen pancha na mejemba oni tumi da bi nya won kwa na awo ba ko fo onwo na juma no Vida ba ko fo onwo se ye ya wunyi se ye bosumi nwotwe Vida wunyi mi ya no bosumi nwotwe o e na de to be ma ya ni mo mama esta ata mu titru pantre mu ho na de na wunya bo tena mi ntire matembu na wo abotre wo kasa o me fre wa kasa wo abotre na de kasa yi ana me tro se me akwala no o wa na se wa ho no me ma me no me fa ade de ma wo ko kuchika wo de ba oba ha me de ma no ko papa ne me dance ni me wo no ma ne no ade na ade ma ne no du kura wunya ana da wanya sika ne di akura ne koma no wa hu wa ko ton akura na ma wo foli agema no
Baby, I was shabby. I don't know kule dem. Sa kwani ya kwasi badia. Anya fana bila. Anya DNA. Senya kwasi ne badia. Anya kapia na ba akura no bia. Obe chia meka. Wo timi sha won wa ma na me. Wo vai da no timi sha won. So wa ni kwa kwasi so. Wona me na wo kasa. Wa kwasi no wani fira kwasi so. Me fan sa kwasi gina me. Me anam tim sika sha kura ni fie nan. Ana do anwu se wanyini. Ko ba gina kwama ne papa hu. Father, baby akura ni hye dia ya be twesiu. Be chemo wa nyina asami ni mo ho. Be chemo wa ni mo ho. Wa zana wa de to. Father. You know about champion, so I'm lay dirty beam. You know about champion, so I'm on lay dirty beam. Oh, some lay men, you baby, some lay, I have my mamma. Aye. If you don't me born club, the man in it. Me catch all the aquan baba. Oh, Vada baby, oh, Pia, Uma, me mention all to you, make a call. A quan Pia, so Vada, I bet you be a betcho. Women say, "Bia, oh, they are granny dog, Jimmy." That's what you ask you. Mose papa na ode na mano no your friend say Webuakwa Ofori Ajemai okay nti ye be hwehwe Ebuakwa elder what is said You office go. Oh fine ofa kagu ade ni mu na manhia foti o Ebuakwa manhia Ebuakwa office e bia na police for no mu gireja elder wo ho baby right now so ni pa dan she bi wo honum Ofori Ajemai na je say DJ say dia wo ka say junction bi wo hehe na say wo ni fie o na me di mate no ofiri ho pie okay sa jan e ho mate nti ye be ko area ho na yakwa akwhwehwe Mr. Ofori Ajemai no na ye ne na di nkomo ne ya hwe say bia vida de akora na koma ne say oye ne ba ana say enkomo be ne course wo ne vida ntemu a wahima ekodi ne nchen ne ya say ya mpase vida be fa akora ne ko ba bia wote ne ese yes anhwehwemu ni nyina nti mam say wa woni DJ ma ye fancy ha na ye nto aso ne ehu ba bia akora ne tie poten na ne ehu be hia say be ye die ne ane atwe na ba eda mba cho obi bika number na nka akora ne de frame ami ya na me ka say ye be ye ni nyina ho hwehwemu aha nti ye wi a ho say nye ni nyina na ye be ka na video so eti ye hwehwemu ne kwan ye be fa so aye hwehwemu ne de na me de akonkɔ say ye be ye hwehwemu ne to de mo ntwemi abonten ho na ye wi a de aka akire bia na ye beto aso na ye hu ba bia akora ne wo ene ne tebia ba bia obetena na akora ne ye die eno na me dwen ho elder mpacho brema me da asman from poma on say sister Vide minim sania na adwene tie ewo anamona wotuo no ho woni be ma atena na monyinsan awoba waje atom de akwala na koma be ma no enua be ma enua ba ma na hwe akwala no mfiedu na watumi afa kwa bi so akofa akwala na firi ho a enamra kwa so amentenase ana zesi enso nsema wo kan waye na adwen so wo mfa akwala ne mma wo mo de akwala na kusie ne ade no de oye no eye kro no sem akwala ne ye wo ba but ekwan ya wo fa so age akwala ne kire sa asa wo wi akwala no enipa ho asem ka no e wo se ne yesika no eni sister Vida na panasum dwe ade wo so ye ne se wo befia ha na wo de akwala ne ba na papa no ene ni nua ba ya o mahwe akwala na mena du sa mpempenso no ye ne wo mu nyina atena se ne hwe kwampa ye betumi afa so kwan o fa so afa akwala ne enye ne kwan so no e bia na wo de akwala na ekoma onza ya na ye de maya ni bi koma osomo na ye tua wo mu kane ade e bia hu se ba bia ne ba na duru no obetumi anya obi sa ade na koma no ena e bi nso wo de ne ma ba ma bi sanka onu mom na ye ne ba ena akwala na nyina duru ba bia ba ma ne dwumande akwala na wo be fa na de na koma no sa ne me na betumi akoso enti ye be hia Vida no because won tumi ne ba ma ngon kan nyensa me ne na wo na ma be fa akwala na wonni ba bia akwala no mo bra ni nua ba na hwa akwala no fiedu da bi de Vida ye no mentena se enti on passamwa awoso otu America na obafia ha entempa ya oso obomode na oba Lawson media na sama ye ka no ofani serious so wan fani serious no ye na adwen say what the who hinta ye chena ne oye no emra eni ni bedi ha if you say nipa de ye nwie nipa na ye nton nipa
untumi mfo obi moja enso nkɔkyɛ anamfa ne nkɔmo obi saa ɛma no nye yi enti yɛhwɛ na ni mefiri nei saa bere ya yɛ kasa yɛ sɛ vida tie yɛn ana obi nim no na ɔhwɛ yɛn a wɔnka nkyerɛ vida sɛ baabi yɛduro deɛ ɛyɛ ayɛ den ɛyɛ ayɛ sɛ aboa kyekyedeɛ ɔpɛni mogya dodo a yɛde nsuo fram ɛma no ɛmfa ho sɛ na akyem ne wo no nso mmara ɛbɛtia wo ɛfiri sɛ woamfa kwampa so ɛna ade bɛfa akwala no mamfrɛ mpama mede ma no asi dɛ nkra ebusiafo mi do bibi asiso jibe ma ekohwe video no eba ye na asemwe eye critical ankasa sell me ba eti mi nua nchen na waba be fa me ba edi me ba efi mi nua nchen edi na akwa akoma be mafofo de ehwam mi nua asemwe esi ye bisemu ye because the we are oba no chiri nsemu to me ne de menti ase ntime no ma fem no na ka me nua yanka ye be ye abofra ne de ne ye hu se abofra no ye be ma no ba ana se enye ne ba because manta no se oba na fa ye fu oka che ne se abofra ne ye ne de na bibi fufuro enti no MFK na bedwafo engine tumu ni yenya abofra ne DNA ni ntimi ehu se abofra ne papa ne ba ana se nya papa ne ba ebusia ha na medi mu ebesicha ne so be subscribe na wa like na wa drop comment ne so e comment section ase catch mami esi anything any meeting ye be san so edin hyiemu e wa happy ebusia makram